Esra ti num. Na odiyifoɔ Hagai ne Ido ba odiyifoɔ Sakaria hyɛɛ Yudafoɔ a wɔwɔ Yuda ne Yerusalem ho nkɔm Israel Nyankopɔn din a ɛwɔ wɔn soɔ no mu. Ɛnna Sealtiel ba Serubabel ne Yosadak ba Yesua sɔreeɛ, na wɔfirii aseɛ sii Nyankopɔn fie a ɛwɔ Yerusalem no. Na Nyankopɔn adiyifoɔ no ka wɔn ho na wɔsɔɔ mu. Bere no mu ara na Tatenai, asuogya ha amrado ne Setar-Bosnai ne wɔn mfɛfoɔ baa wɔn soɔ, na sɛdeɛ wɔka kyerɛɛ wɔn nie. Hwan na ɔhyɛɛ mo sɛ munsi ɛdan yi na monto ɔfasu yi? Na wɔbisaa wɔn bio sɛ. Monkyerɛ yɛn nnipa a wɔresi dan yi din. Nanso Yudafoɔ mpanimfoɔ no Nyankopɔn ani ku wɔn ho, na wɔansi wɔn kwan kosii sɛ asɛm no koduruu Dario nkyɛn ansa. Na wɔde yei ho nwoma sane baa bio. Nwoma a asuogya ha amrado Tatenai ne Setar-Bosnai ne wɔn mfɛfoɔ a wɔfiri Afarsak a ɛwɔ asuogya ha soma maa wɔde kɔmaa ɔhene Dario no nie. Nwoma no, wɔsoma maa wɔde kɔmaa no. Na sɛdeɛ wɔtwerɛɛ no emu nie. Ɔhene Dario, asomdwoe ara nko. Ma ɔhene nhunu sɛ yesiim kɔɔ Yuda mantam mu wɔ Onyankopɔn kɛseɛ no fie hɔ. Na wɔde aboɔ akɛseɛ resi, na wɔde nnua agugu afasuo no so, na adwuma no, wɔreyɔ no nsi mu, na ɛreyɛ yie wɔ wɔn nsam. Na yebisaa mpanimfoɔ no, na sɛ yɛsee wɔn nie, Hwan na ɔhyɛɛ mo sɛ munsi ɛdan yi na monto ɔfasuo yi? Na yebisabisaa wɔn din nso sɛ yɛrebɛka akyerɛ wo, na yɛatwerɛ mmarima a wɔyɛ wɔn atitire no din. Na sɛ wobuaa yɛn nie, wɔse, Yɛn deɛ, yɛyɛ ɔsoro ne asase Nyankopɔn no nkoa, na yɛresi ɛdan a wɔsii no teteete mfeɛ bebree yi a Israel hene kɛseɛ bi siiɛ na ɔwieeɛ no. Na ɛnam sɛ yɛn agyanom yii ɔsoro Nyankopɔn no abufuo nti, na ɔde yɛn hyɛɛ Babelhene Nebukadnesar, Kaldeani no nsa, na wɔbubuu efie yi, na wɔtutuu ɔman no kɔɔ Babel. Nanso Babelhene Kores afe a edi kan no mu ɔhene Kores hyɛɛ sɛ wonsi Nyankopɔn fie yi. Na Nyankopɔn fie sika ne dwetɛ nnwinne a Nebukadnesar fa firii asɔredan a ɛwɔ Babel no mu no nso, ɔhene Kores fa de firii Babel asɔredan no mu, na ɔde hyɛɛ obi a wɔfrɛ no Sesbasar a wɔhyɛɛ no amrado no nsa. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Fa nneɛma yi kɔ, na fa kosie asɔredan a ɛwɔ Yerusalem no mu, na ma wonsi Nyankopɔn dan no wɔ ne sibea. Ɛnna Sesbasar yi ara ba bɛhyɛɛ Nyankopɔn dan a ɛwɔ Yerusalem no aseɛ. Na efi berɛ no soɔ de besi seesei yi wɔde si ara, na wonwiei. Na afei, sɛ ɛyɛ wɔ ɔhene ani so a, Ma wɔnhwehwɛ ɔhene adekora fie a ɛwɔ Babel no mu, sɛ ɛwom sɛ ɔhene Kores na ɔhyɛɛ sɛ wonsi Nyankopɔn dan yi Yerusalem anaa, na ɔnsoma mma wɔmmɛka ɔhene tirimpɔ wɔ yei ho nkyerɛ yɛn.